Nnwom 118. Monna Awurade ase na ɔyɛ na n'adɔeɛ wɔ hɔ daa. Ma Israel nka ɛ. Aane, n'adɔeɛ wɔ hɔ daa. Ma Aaron fiefoɔ nka ɛ. Aane, n'adɔeɛ wɔ hɔ daa. Ma wɔn a wɔsuro Awurade nka ɛ. Aane, n'adɔeɛ wɔ hɔ daa. Mefiri ahohia mu mefrɛɛ Yah, na Yah gyee me so deɛ ɛhɔ trɛ. Awurade wɔ m'afa, mensuro. Ɛdeɛn na onipa bɛtumi ayɛ me? Awurade wɔ m'afa sɛ me boafoɔ, na me nso mɛhunu deɛ mepɛ m'atamfo soɔ. Ɛyɛ sɛ wɔtwere Awurade, sene sɛ wɔde wɔn ho bɛto nnipa soɔ. Ɛyɛ sɛ wɔtwere Awurade, sene sɛ wɔde wɔn ho bɛto ahemfo soɔ. Amanaman nyinaa atwa me ho ahyia. Awurade din mu ara na mɛtwitwa wɔn maguo. Wɔatwa me ho ahyia awie koraa mpo, nanso Awurade din mu ara na mɛtwitwa wɔn maguo. Wɔatwa me ho ahyia sɛ nwowa, wɔbɛdum sɛ nkasɛɛ mu gya. Awurade din mu ara na mɛtwitwa wɔn maguo. Wɔwɔɔ me nkonsua sɛ anka menhwe ase, nanso Awurade aboa me. M'ahoɔden ne m'ayɛyie dwom ne Yah, na wayɛ me nkwagyeɛ. Osebɔ ne nnim gyegye ateneneefoɔ ntomadan mu. Awurade nifa di m'ani nsɛm. Wama Awurade nifa so. Awurade nifa di m'ani nsɛm. Merenwu, na mmom menya nkwa, na maka Yah nneyɔe makyerɛ. Aso na Yah atwe me, na owuo deɛ, wamfa me amma no. Monhini trenee aponkɛseɛ mma me, na menhyɛne mu menna Yah ase. Awurade ponkɛseɛ nie, ateneneefoɔ bɛhyɛne mu. Meda wo ase sɛ woagye me soɔ, na woayɛ me nkwagyeɛ. Ɔbo a abantofoɔ apa no abɛyɛ tweasoboɔ titire. Awurade na ɔmaa yei yɔeɛ, ɛyɛ nwanwa yɛn ani so. Yei ne da a Awurade ayɛ, momma yenni ahurusie na yɛn ani nnye wɔ mu. O Awurade, gye nkwa ɛ! O Awurade, ma no nsi yie! Nhyira ne deɛ ɔnam Awurade din mu reba no. Yɛfiri Awurade fie rehyira mo. Awurade ne Onyankopɔn, wama hann ahyerɛn ama yɛn. Momfa dua mman ntwa afahyɛ asefoɔ no ho nhyia nkoduru afɔremuka no mmɛn ho. Me Nyankopɔn ne wo, na mɛda wo ase. Me Nyankopɔn ne wo, mɛma wo so. Monna Awurade ase, na ɔyɛ, na n'adɔeɛ wɔ hɔ daa.